Abusuafo ewiase nye de. Me hu ade bi mate asem bi ama me ma hye me. Hey. Se aboa bi beka wa ne firi wontuma mu ampa. Enne asem a wo betie no. Enam no mienu begye de ehunu se ye no kore. Yonko senewa no sa town. Hey. Kwame tua. Edin kese na ne maboso no. Kwame tua mi bo udin sayin ma bo udin emprensa ene wo doma nkoma fa wo nekese no etutu din bubudin hohurudin asefra Asante oba de ena akasa no odoma nkoma ai ene watea mu akire ye no na kyesa asem eba no eye asem kese me kanfo ebibrem amamre TV ede ama o medin kaka se subscribe ne ade de beba bia no wonso wanya bi ayeden etie abusuafo Kwame tua ena se woni abrofo ne kabo mu a abrofo ne betu asantefo so sa hyehyɛ yenya pade sesa ye niema ahodo ede koye enam so ema ye maame ya asanto asɔle gina brane ekontokwaden na owia na wode na kope ba bia asie na Kwame tua akɔteto so ɔhya ma ye bechi ye nana ya asanto anso ede koye afi ba bia sikadwa ne hye bia no se na Kwame tua na ekire abusuafo ye nti abakɔsɛm no ye tie wi a wode obohu dwumadi a Kwame tua edi a enti ye mo sedin mpo ewa Asante na kampese yakobon baby kesi ebusiafo momi entie abakosem ne mra na obi eyi won man besi na mum pese yete ne di ne yeto sedin mpo chese manchi akura nyasa ukokobo sedin akwa ne di bone kese ye pa ewa asase we so a se yetumi tu nufunu ne ye hye ne kura nkese yetufunu no yes no sir ye friend Kwame tua na sa Kwame tua no nia waye ni se wahu se 1896 ana abrofo no under Governor Maxwell ebe Kumasi no mbeche prempe the first and then call Elmina and Cape Coast and then 1900 o modern call Limfoni no o name very wicked man yeah then call a year friend nana no yeah sub chiefs Now, what happened was that Yache Prempede no ekoye no. And papa we one no soma abemu ebi ma ne ba coast ya so ebi in some books e kasa ne ba ebi nim so say a young man as an adam the co-conspirator and no soma ne ma ne ba coast he say e be ka kire abrofo ne say wonim ba bi asikadwa kofi no ehye enti Kwame tua any abrofo no dinkita ho wow the word golden no you can be golden enye gold o na mo ka say gold and eye gold nti abrofo no ti golden stool no a o ma dwe say eye akonwa bi a ya paint no gold color o mo ni bi say ye pure gold stool ana kwa we kwa kire mu de kire abrofo no ana on san ma abrofo no ti ase say your friend say prempe na modern ko na mo kasa Asantefo tumi na ba wi ani yes anete o mo tumi ni nyina hye sa sikadwa ni mu nti da wo be yi sikadwa no afiri ho no wo mo unity eya kroye no ekọ we dey say the line pa wo mo bi afiri ho nti so mo betumi akonteni Asante a problem bi be no mo di wo so a nya ne prempe na modern ko no na mo kwa bi aso mo mra mefa sikadwa no na nya golden stool na maka ro maka se eya sikadwa pa mo hwehwe kira awo wan no wasan ade ablante na babiom sa fedi wo hu ni babia shepa an investigation ni kire se ehye babi de bare amampa broni etu nipa ebai Hausa soldiers ene boy eba bare na Nyankopon adom na your friends obo Asantefo a offenso hima emwa wasa na Asantefo mo didi because of mama na anya no ye na nke ya Asantefo a wo nke mfaso bi ye maso na frande wa queen mother of offenso wono na anadwo no a wote se abrofo bi eba ho no one a few Ashanti soldiers
party to baby omo di golden stool no ahye no and omo koyi edi dwane ko baby and omo to me lay ambush my houses soldiers na Asante for kumu omo eyina yes into okumu omo no then ancha ana your friend say Governor Hodgson Frederick Hodgson onu amu ba kumasi into oba net intrekesi on the Asante for ni say minim say golden stool ne prempena etiso na prempen di ho nti samaba na ye na sese ye di won so dia we dia mesra mo anya leda che na wo de bra me sam international so mo ko fa golden stool na me so international bi broni aha na che say oped yako aha nti ka kitu maka Asante for ni kwa koyi aba they were tired of war and then nipa ye ne dia on ye de ne ko no ja dia meeting ni sa no mu kan se ne ye ne dia ne ye de ne ko nti ekoyi ni ba bua ma ko ne sa no ma ne to atwa make us na brofo ni the 2000 soldiers abegu kuma say your friend say Asante for ni ye prepared for any war and wo mu so achiche and no na ya Asante wa ye de ne ba na fra ne wa de ne ka prempe ho ko ya o hu ni ne onye to na adwun so obewu wo ho onko Jesu biom dia wa no ka kire won say na muni mi yansa aden na rada mon kan kire broni ni say nipa no ote golden stool do so ono ne prempe no mo de ne kor nti wo mon konko fa prempe ne bra no no betumi a kire baby esika because on na ye ne dia na mo muni baby esika dwane hye ana fe wo mo ani ba wo ho so what is no na mami who says when declare war be change wo madwene at any time and now already bese those days bese was good for energy and say na no energy yi ote bese na won ni mo pugu obe governor no pugu no na omuso sha tare white da bi nto hwe na tare muso ko ne chi no se samo oba nto si yokura no suru na musuro say nipa we then the Asante wa war broke out eko no Kwame tuanwie afedi o ya ne say oni abrofo na ye one baby bia ya Asante wa enam ene Asante ahemfo mpanimfo a ya mfa won anka prempe ho akọ no kire onso ntimi humanity so anya ni papa wani nya na won no chete ya Asante wa kwasha ha no wafa kwasha no wafa nti aba Asante ya Asante wa make statement bi aba ya asem kase wa Asante mem se tuate a na broni ate because all the strategies of the war laying ambush bibia no ya Asante no ka sub chiefs no ho nti wani mo plans ni nyina na waka kira abrofo no nti say de omu soldiers fa na omu abele ambush na ya destroy no sa na free Kwame tua nti e ka se tua etia na broni ate in fact won no tumi identify babia ya Asante ko no kire onso ntimi humanity so anya ni papa wani nya na won no chete ya Asante wa kwasha ha no wafa kwasha no wafa nti aba Asante ya Asante wa make statement bi aba ya asem kase wa Asante mem se tuate a na broni ate because all the strategies of the war laying ambush bibia no ya Asante no ka sub chiefs no ho nti wani mo plans ni nyina na waka kira abrofo no nti say de omu soldiers fa na omu abele ambush na ya destroy no sa na free Kwame tua nti e ka se tua etia na broni ate in fact won no tumi identify babia ya Asante why one ending Asante ye defeated no their pride was intact because golden stool no more tima abo hum by so the Asantes never saw it as a defeat omo de omo je gu fam abo sikedwa kofi no hum by nti ya Asante akope baby a obo ne ho adwa o hye hwa na ye beche no sai ye Kwame tua Kwame tua ye de ya Asante akoya anso ho wa be so powerful great awa Asante memu nti obi yesuro na brofo na man protection nti afeni oye ne say Asante ahemfo na ye chiche won de won constitutions won yire nom no a wo mu gya won ho no na na obon watadwa because of now no ama usuro se babo otuo eku no ye busudia kase bi si Asante memu da in Asante history no so ohini ejai ne yira wo jai ne mpo na wo ni nim na wo kwaware na ye hu sa wo ne no ena mani kura ye twa wuti we de ohini yiri a ye nya no because nana ye che na say prison ne e ma no ba ko pede no kwe na himfo so ware bebre nti omu aka nyina woni wo mu ye ne obeye no sign ware ba ko publicly mo bi ehu say wa ware prempe defense yiri
ɔne ne tena ɛna ahemfo akeka yere no mu no ne wa winim ne ɛsɛ ɔde yɛ because wayɛ powerful na aborɔfo na ɛbɔ ne ho ban. Wow. Nti ni oyɛ yɛ nyinaa Kwame Tua wate atua. Ni oyɛ yɛ nyinaa no ɛdeɛ na ba ne so ɛdeɛ ne siiɛ. Ne siiɛ ne sɛ wɔne deɛ sɛ yɛbɔ ne ho ban kɔsi da obewu. Na mmom ne ɛba no ne ɛyɛ ne sɛ ɛma ɔno nti yɛnya new vocabulary ɛwɔ twi language no mu. So obi a wate atua a dissident. Nti wɔn sɛ sɛ akanfo aka sɛ wate atua ɛyɛ papa ne din a Kwame Tua no nti yɛ mo ni din ka sɛ papa bi a yɛka sɛ woyɛ dissident wasɔre wɔ wo man so wasɔre ɛwɔ wasɔre so wo mpanimfoɔ so ne kyɛ sɛ wate atua na ɛyɛ ne Kwame Tua ɛyɛ no ebusafoɔ ɛno ɛna amate ɛwɔ masom no na kyɛ sɛ Kwame Tua deɛ wanya de papa bia mfa mo Asanteman nanso huko kuruku ai Asanteman etimi ekon edi enkunim ebusafoɔ aha ɛyɛ ebibirem amamere TV aha ɛna yɛde mo ebesie momomoden na mon subscribe emfa emayen na yɛde bi betum nso a mo so matimi enya bi na mahye na afei so abakɔsɛm ahodo a etwa guo no nso yɛtimi ede dodo na aba yɛwɔ hɔ ede ma nsiesie yɛkan bibi na ankoyi a bra comment section na fa wadwenkyere enso so bra yɛbeba na yɛbedi ho dwuma enso ede ama wo Awurade nhyira mo yakra mo nyinaa mo ma ba